ye ka bibia experience a ye wo ene ye be kan wo so ne be ya wo so a wo hwe no wo de tu hofo so say wiase na nda wo keke. Okay. Papa questions ne so ebinom nso question ne say okọ eye na se wankọhwe phone no. Nti ono so ba na tade no still I just say oro na ode enchi pete ene ayi epunso ne folder water no epete so ana. Na okoye den ho se okọ nko ade a obi ansoma ho nti okọ nko ade a wako eye na se no. So wankọhwe ne kura na okọ nko ade wako. Enti papa pese o chese eye bi a obekwase no. Se wo hwe phone no, wan hwe phone no, esa wo ba watade no. Yeah. Oro papa so oro anu aye ne den say obetumi de asen bosu anu na se bia obetumi de agu baabi na usi na wasi no nko emfamfra no mansi enye won se obi wo ne wo na eduabo no mo bo no so wate ase nti nipa ne bo odua no na me kaka cho so bo odua no se obi obaba SMS ayi ase bia no ofie ayi na so kwa onfo hia no me okay no fanko sanse nipa ne nipa bonefo nti se obodua na se nipa ne wu na so man dane se aduabo na wa beko ayi na se bia wo problem ebe kam nti na no sa no ba onyi atade o ka se won fa ponsuo ene enchi folder water empty swansa wese obi bisa se ba bi ote no epo no kro hu bi da no wanyane nsuo nti papa no sa no be ye ne den ndo se opanyanya okay anatami ewu no nya ne den na onfanto ore ote tamu ewu no kro betumi de ahye ntomanim no de ato ade chia na wasi won se ayi ase kono ye bebre nim dokode a ewo ayi ase anka bebre kura mfom nkofom aduane obi wo a okọ ayi na okohwe fun ni keka konya asamaka obi wo a sabi mpaduasa okọ ayi na ase a decoration o maye keke na okwa kohwa kan wasem okay obi an ne botaye ode kọ ayi ase obi kọ tumi ka che se obi kọ tumi ka che na danfa me ba wa ayi kura no se menya aduane bi andi menya ba bi kura nda won ensema nipa ne be ka no benu hu kwa se wi vatin so mba wa ayi no bo so wadanfo bi